one. Baby. Me did not know me fan. Sababu. What am Sababu? Sababu. Scan man them fan. Come on, come Me ko ye diana me go. Who ba diana so ha? Who ko ye diana ma ho edi me. Me copy. Ana fi se ma jimi ho. She if you me dem man me ko ye diana. Wa shop pa gina ho. Wonni ma diana ye. Wonni ma diana ye. Wonni me masi. Wonni me tompa. Edro ni mra kwadro. Tese. Hey. Ade. Father. Huh? Father. Father. Can you imagine? Just look at her. Nice girl. Oh, bad is so. What do you mean? Hey. I will say, me must kind of a Koyadian. Me must have a Koyadian. What do you mean about the Siam? What do you mean? What do you mean? You tasted that. Wouldn't you walk with your name? I don't know how to say. Me yes, your boy smoking your boy and Chonocha. Me ye diane isi ni nwa me tumpa just be bia beka bia ye ma no wo ye diane wo tumpa wo ye diane so ya de na de na so wo ye de ba de ma ni makosua de na resa nkiri ntwa mu so me na wo so ya de wo ya de wo so ya de beka se ma wo da hwe wo ya no miemie nani won ba ba no ya no miemie on first time me de ye be chanya mo ha oh ade bi wo ho a wo ye na ye ankobeka da oboa o che me tumpa me ye duane che se bibia ye bi fia obi nyoma nya na ya oba be se wonim hwehwehwehwe adentia o se wonim hwehwe oboa me se oboa ba ma bena de kaso o ya de me kana stra se kana wo ka de be life no oh o mintim ba bia mintim ene me ne odi nkomo ketewa bi e wa abrabom no ahade asema me busa ho ne se o life panamotu why now down so da urade a ene na me ma otiri nkwa so nim na me ade onim no wa na onim eno se yo no tumi kro no emienu ntamasem but ade ba ko so hu owi asere se life said de nantwie ni bia anka ne to no enka konfo bia nsem Panyisi apangoma so no enye nanum ode na emom ne yeyo ntia sometimes uti me hu se wanim ne wachi nyina wa wo ne wa but awi ase say no wi ye beye mame fa panyi bi ene ne ma abrabo entufu kakra bi said de odi amono ba twene bo na da bia ya na me ye no panyi bi na wo wa adwuma mu no ya adwuma wura no ma obia tumi eni disuo ade ni tumi wo soro pa no na bedi akire na nani bere de ni tumi wo soro pa no fa kwanu asa nyina so se obenya sa tumi no me fa wiase tumi enya mfanto se obi ya president na ne vice president na di no nam nuru so opreya nya tumi no na wonya tumi ni wiye no no baba ye president ne da ya so mu na tumi foforo busa ne say enya wonya tumi sa president na abefa abedi akira na odawo osibi busa o obafa abedi akira no obusa se miwura na adai ono se said wani anso de wo no de obedi wachi no ono so nani nso de ono so wo iti kwan afa so a wonya sa tumi no ono so befa sa kwan na so ati sa wo wiase ena nipa twetwe nipa nantini afa bibi ba wiase si social media eni yenyina ye didi wo nka kokko hwede mienu kedidi obi afu ase odesani kowa na wo wurawura ase na oye onua enso onua no o se bedi de no onya nyincha na o se kwadwo no onya nyinche life said ya tene nte sa awachina life one hweni ya one day ubelus fa ni die ma die ni die ese no fa buo ma die buo ese no buo bia chira wodo no kure ewi ase tumi mi enupa na mi ensa eno ni poda se no di show tiri mo beti abobra akọ onyi ebuo nya misuro ana akukoduro ubuo bia wonya ne bone uso urade awunyo obi bone da se wo akukoduro a wonsulo summu na nteda tumi bia na obetimi adi uso saanete enanko na chinanko ene na yebedi de bia china na yewo
ɛnɛ bi ahuhu sɛ wɔ soro wɔkyena na obi na wɔ soro yɛnhwɛ wiase ɛna hyɛnhyɛn bibia ɛwɔ wiase bi ayɛ hyɛn ɛna iPhone 1 iPhone 2 iPhone 3 iPhone 4 iPhone 5 sɛ wosi wodi akyerɛ a wommɔbra da bia bɛkum obi adɛnti na wodi wunni wo so adɛnti na obi di na japade ama wo hwɛ sɛ woyɛ nkɔ akɔtena kɔntu akɔtena burokyerɛ abɔbra wasi fie wasi kɔkɔtenam ne hwɛ fie no so na baabi fa wo ti to bɔne nti na ne na masɔfo bi so a yɛnkuta nyame tumi na wogye anointing oil ahodoɔ ɛbɛpete fie hɔ wopɛ fie no afa bɔne nti wo ne nam adunsifoɔ so maalam so ɛgye wɔ bi fie kaa watam ani berɛ kɔnkɔnsa bɛyie kunsunkunsu na ahyɛ yɛ ma sɛ wɔ sɛ wɔboa wo nua no na ɔɔtwe ne sae woahu sɛ wafɛle ɛnɛ sesa sɛ ɔnam nnuro so gye obi fie wo nso wafɛle kaa obi di gya a wɔnsɛ wofa wohu obi ne obi anam otuo no wofa kwan bi ato sɛ ɔbɛsɛe no wo nso wafɛle one day obi di agyapadeɛ gya a ɔno pɛ kwan ni asɛ nyinaa so no wafa me nua ɛnɛ ka ne nana wo nimbaa ɛnɛ wahu ma wɔni nsɔ deɛ kuta wo fa buo ma obi biara nyankopɔn wɔde mmerɛ ɛne nna ɛne bɔ wiase saa na ɛte ma wo believe yourself one day will be your day subscribe bɛma bɛdi de GH wɔ YouTube ne so na share link no yɛde different categories sɛ ba ano ɔden sɛ pawo father and son yɛsi twa so gradual processing na da ase wɔ ɛnɛ nko na kyena nko ɛnɛ na yɛbɛdi de bi akyena na yɛwo ɛnɛ bi ahuhu sɛ wɔ soro wɔkyena na obi na wɔ soro yɛnhwɛ wiase ɛna hyɛnhyɛn bibia ɛwɔ wiase bi ayɛ hyɛn ɛna iPhone 1 iPhone 2 iPhone 3 iPhone 4 iPhone 5 sɛ wosi wodi akyerɛ a wommɔbra da bia bɛkum obi adɛnti na wodi wunni wo sɛ wowɔ adɛnti na obi di na japade ama wo hwɛ sɛ woyɛ nkɔ akɔtena kɔntu akɔtena burokyerɛ abɔbra wasi fie wasi kɔkɔtenam ne hwɛ fie no so na baabi fa wo ti to bɔne nti na ne na masɔfo bi so a yɛnkuta nyame tumi na wogye anointing oil ahodoɔ ɛbɛpete fie hɔ wopɛ fie no afa bɔne nti wo ne nam adunsifoɔ so maalam so ɛgye wɔ bi fie kaa wata ma wɔ sɛ fa yɛ adwuma wo ne nam wɔ mo so ɛna wofa kaa no ɛnɛ wonya kaa no a obu na prɛ sɛ mema mu a wo so wo mu me but me di buo ma wo na wo di buo ma me a ɛkyerɛ wɔ dɔ adɛnti na aborɔfo no kɔɔ m'anim na Africa bibifoɔ yɛda so ti de baabi ɛti kɔnsa bɛyie kunsunkunsu na ahyɛ yɛ ma sɛ wɔ sɛ wɔboa wo nua no na ɔɔtwe ne sae woahu sɛ wafɛle ɛnɛ sesa sɛ ɔnam nnuro so gye obi fie wo nso wafɛle kaa obi di gya a wɔnsɛ wofa wohu obi ne obi anam otuo no wofa kwan bi ato sɛ ɔbɛsɛe no wo nso wafɛle one day no ahwɛ adeɛ asɛm a mebusa ho ne sɛ wo life ɔnam otuo hwan na woda no sɛ ɔda awurade a ɛne ɛna mema wo tiri nkwa sɛ onim nyame a deɛ onim no no waa na onim ɛno sɛ yɛ ɔno onim saa tumi korɔ no ɛmienu ntam asɛm but adeɛ baakɔ sɛ ɔhu wɔ wiase ne sɛ life sɛdeɛ nantwie ne bi a anka ne toɔ no ɛnka kɔmfoɔ biara nsɛm panyi sɛ apangoma soɔ no ɛnyɛ n'anim ɔdɛ na mmom ne yɛyɛ ntia sometimes wotumi hu sɛ w'anim ne w'akyi nyinaa waa wo ne waa but awieyɛ ɛne asɛm sɛn na wawieyɛ bɛyɛ mamemfa panyi bi ɛne ne ma abrabɔ ntuufu kakra bi sɛdeɛ odi amono bɛtwe ne bɔ ana na da biara yɛ ana meyɛ no panyi bi na wɔwɔ adwuma mu na ɔyɛ adwuma wura na ɔma obiara tumi ɛnidisoɔ ɛdeɛ ne tumi wɔ soro paa no na bɛdi akyire na n'ani bere deɛ ne tumi wɔ soro paa no wɔfa akwanuasɛ nyinaa so sɛ wobɛnya saa tumi no memfa wiase tumi ɛnyɛ mfanto te sɛ obi yɛ president na ne vice ɛpɛ president na di na ɔnam nnuro so ɔpere nya tumi no na wɔnya tumi no wieɛ no na ɔba bɛyɛ president no ne da yɛ so mu ɛna tumi foforɔ busa ne sɛ ɛnɛ wɔnya tumi sɛ president
na abefa be di akira na oda ho ose bi busa wo obefa be di akira na obusa se mi wura na adai ono se de wani anso de wo no de obedi wachi no ono so nani nso de ono so wo iti kwan afa so a wonya sa atumi no ono so befa sa kwan na so ati sa wo wiase ena nipa twetwe nipa nantini afa bibi ba wiase se social media eni yenyina ye didi wo nka kokkohwe de mienu kedidi obi afu ase odasani kowa na wo wura ase na oye wonua enso no ni hwe about onua no o se be di da no nya nyincha na o se kwadwo no nya nyinche life said you attend and tell us watch now life one year one day we will lose fa ni die ma die ni die eseno fa buo ma die buo seno buo bia chira wodo no kure ewi ase tumi mi enupa na mi ensa eno ni poda seno udi she otiri ma betia bobra akọ wani ebuo na misuro ana akukoduro ubu obi a wonya ne bone usu awurade a wonya obi bone na se wo akukoduro a wonsulo summu na nteda tumi bia na obetimi adi uso saanete